Because some friend and some. The castle, obey Christian, and then you may be a was as usual. You may be aware. Nipa bie awe n'anim. Yɛbɛ sɛ amen. Yɛwɔyɛ deɛ woyɛ ne anim ɛyɛ nyame hɔ dɔ. Yɛwoyɛ n'anim ayɛ foreign angels. Wɔn a yɛtu wɔn mu asase so ɛna yɛ wɔn anim. Asamba a wɔka kyerɛ. Sɛ nipa bi na yɛ saa angels bi na ɛwɔ ɛwɔ pɛrɛti fam. Ntoma ehuri sɛ ɛyɛ wɔn yɛbɛ sɛ amen na ɛyɛ wɔn. Atamfo bi na ɛwɔ pɛrɛti. Tí o bɛ yɛ yɛ obi pɛrɛti bi bi bɔnne bi ti si onye ɛsɛ na obi yɛ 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 amen. Na yɛbɛsi bi a yɛ de ahyɛ sɛdeɛ abɛfa ne ho yɛ ofi sɛ ɔfo na wɔfɔ no abɔfoɔ a ɔmo yɛ ɔka amen ɔmo yɛ ekuo biara mu ebi 72,000 kilo ekuo biara mu bi ɛna yɛtu wɔn. Akatɔ abɔfoɔ baako sɔrɔ gyina ase abɔfoɔ 1 million bɛti na bewura 2 million 5 million 6 million bɛti na bewura ɛduro gyina ɔte. Tí wɔn abɔfoɔ baako na akatɔ wɔn owie ɔsa asopɛdɛ wɔn wɔn nyinaa nso bɛ firi amen ebaatɔ ati ase yɛ tɛ nti woyɛ asifo ɛnkasa woyɛ taafo ma wuri no ɛno deɛ yɛ fiti yɛbɛ sɛ amen yɛ fiti na yɛbɛbɔ mpaeɛ ɛnɛ yɛwɔ nana yɛ ma wɔnkyerɛ se kyɛ ɛnɛ bɛteɛ na akɔnya wɔabubu ne nyinaa na wokɔ mu nsuo no you may see a people amen. Paul any kind you wouldn't carry was it the one nominee monja and as so many people were doing one and the moment says you can't get it. Okay, be our frontier ɔkra bie a wɔsɔre kyɛ ɔkra gyeme sɛ amen nipa nye nipa sɛ baabɔ ka sɛ nipa fiefoɔ ɛyɛ natamfoɔ ɛnkyerɛ sɛ yɛ ɔgu suo sɛ yɛka ne sɛ foreign angels no bɛyɛ ɛbɛtumi na bɛwura wo fie nipa abɛsɔre a ɛyɛ bɛbɛ Bosu ati ni abefo fie nipa ayɛ kura tia. Amen. Ntumu eku ni sɛ bi wie na ayɛ de ɛyɛ nsa. Tena bi aka bi sɛ ɛwade mu ayɛ na duduo na yi wɔ nyame. Duduo na yi wɔ nyame. Wosa yɛka sɛ wɔtamfo wɔn nsam na nsɛ gyata a wɔyɛ ɔka. Jẹ́sí o tán fún ọ̀sán ọ̀nà ní sẹ́yìn àdá ọ̀rẹ́ rẹ̀. Nti bẹ̀tẹ̀ ọ̀sán àwọn tí wọ́n mú sẹ́yìn. Sẹ́yìn tó ní ẹ̀ka. Ẹ̀dúnmá mi yè ọ̀mọ̀ nǹkan sẹ́yìn. Nípa ní bẹ́ẹ̀ ti ní àwọn ìjẹ́ ẹ̀ fà ìṣe pàpẹ́ yẹn sọ́fù. Bẹ̀rẹ̀ ní nàá ẹ̀yẹ ẹ̀dúnmá náà bẹ̀rẹ̀ ní sùn àwọn ọ̀nà sùn yẹn sọ́fù. Yẹn nyinaa yɛ nam yɛ yɛ adwuma no sɛnta tena wo si team up no gyina sɛ amen abɛyɛfoɔ tena wo si team up no emu ɔta unity bring success
nti yɛn yɛ yɛte akɔla a yɛyɛ adwuma wɔn sɛ ohun sɛ wɔnfa wɔnwura baako gyere so amen bosom ɛne nneɛma tumfoɔ suma tumfoɔ adamani ehun sɛ tii akɔla a yɛyɛ adwuma ɛyɛ great ɛnkorɔfoɔ a n'ani yɛ bɛgu ɔsɔ pɛ adasɛ bɛyie ɛne bi church bɛtu wɔtu ɔbɛma sakasaka sɛdeɛ bɛyɛ agility no ɛbɛbi nti sɛ wɔnwere sade akɔ so nsɛ ahohoɔne abayidɔ ana apane da wei wohu na ɔbɛyɛ atamfo nti na Yesu ka sɛ lama yɛ atamfo deɛ wosusu so ɔyɛ atamfo no dɔ ɛne ɔno ɛbata wate afo amen tie nie o Peter wɔnyɛ Yesu owura mpare so ɔwɔ ɛna sɛ sɛ ɔwofo na ɛnyɛ na akɔrɔ na ɛka ɔrubie nsansa owura deɛ ɔyɛ dɔ womu Yesu kɔɔ n'akyi na wɔn sɛ Peter nkasa wɔnyɛ ne so ɔdɔba ama wotɛ sɛ tɔɔkyerɛ na kasa sɛ kɛtɛ wɔn sɛ Peter sɛ sɛ yɛn wuru saa yɛn mu a yɛn nyɛ atamfo amen asekyerɛ ne sɛ adeɛ baako pɛ wɔn tɛn nyame nso wɔn tɛn wɔn obi ɛyɛ wɔn tɛn wɔn ɛdɛ ne nyame ayɛ wɔn tɛn nyame wɔn ne nyame ɛntɛn wɔn asomdue nyame eti nipa bi a ɔwɔ asase so woyɛ nyame nsa woyɛ nsuba no wɔyɛ nkyɛn woyɛ nyame deɛ nsa nti wɔn a wɔn nyame ɛbɛtɔ bi ɛbi tɛ ɔyɛ ahɔ woyɛ nyame nsa di wɔn a the image of God nyame na ɛkɔm wɔni ti nipa bia ɔwɔ asase so woyɛ Satan enemy sɛdeɛ nyame yɛ Satan enemy no wɔn nso yɛ ndeɛ bɛyɛ enemy saa na foreign angels no nyinaa ɛna na wɔn nkɔyɛ wɔ yio ɛna na wɔn nso yɛ tia ɛna maa amen ɛna na wɔn nso yɛ tia wura mu wa bɛbàtɔ ɔtɔ ase nti wɔn nyɛ sɛ ɛbi yɛ ha wɔn nti wɔn nso yɛ tia mmoa ɛna wɔn nyɛ ayɛ ha ɛna na nsuo na bebree wɔn nko ntia wɔn amen ntɔte kuru yɛ mu ɛna ti na bɛyɛ yɛ akɔso ne na mmerɛ yi na ɛna ne nso yɛ tia wɔn wɔn nyɛ yi bɛ tɔ kɔ jẹbẹ sọ amen you and I yẹn wọ bọ ẹsẹ nsọsọ wọn lè yẹ ṣùgbọ́n ìdí wọn ṣàwà ọkùnrin yẹn. èmi àtàwọn tí wọn sọ̀rọ̀ àti ndí sáwọn wà sọ̀rọ̀ sáwọn wà sọ̀rọ̀ wọ́n yẹ image of God amen ndí kò fara níbi ẹsẹ̀ di nyame ọ̀sẹ̀ nyame wọ́n ti sẹ́ nyame náà kásá ọ̀kọ́ ọ̀sọ́ àtàkì náà wọ́n yẹ nyame ní sẹ́sọ̀ di bìyà amen ndí mi bìrìkì diẹ ìbáṣẹ́ mi bọ̀ títí sí náà yẹ ẹ̀ sọ kẹ̀kẹ́. Remember in the detail. That's how we think. So I am from another. A big country could be here. Amen. Amen. Indeed, at times, then there can be
a child or a Say another kind of nature. Somebody will be moved. Now, I only allow me to let me will. Very in Amen. For instance, we share them, no original outside, and then you are talking. Who share them? No, so they are more, no, the body at all. You must say amen. I don't know what I the other day. The other said, "Oh, my man, when you need to be no. What you have there on the fire? No. When you know that, oh, beautiful, the giant. No, I can be powerful for the show. I saw very much for it. Amen. So all the many power can be shown in the arm. And you be a comprehend at home. As a bush, all my activity are on Google to or to so. This orders who could be. I am so cool, she said, the bedroom house. Also free people or bomb pamper. And I'm a or also a pass but we are empty. I saw a man who could be kept. Now, my home with that here. The man that man and you better come. I also. So, what you know, I'm concerned for you. But also, okay. Father, so obedi ati a wɔyɛ ho aba baabi a wɔde no bɛto wɔbɛkɔ aba ofiri mu ate hɔ a ɔbɛbɛfiri because efiri hɔ wɔatena wɔakyɛ amen wɔde ase ɔbɛbɛfiri wɔbɛbɔ mpɛmpɛ sɛ ɔba na sɛ obi yɛ ɛnti ɔbɛwura nsuo nti na sɛ ɔbɔ mpɛmpɛ esi sa ebi yi funu de di abato hɔ onye a wɔde ɔbɛgyina funu mo a na ɔbɛhwɛ na ɔbɛhu ɔno wohu mo mu ngu amen ɔbɛwura mu sɛfo ɔbɛka sɛ sɔfo ɔde bi bɛyɛ wuro bi ma yɛ sɛfo na ne kyɛ wɔde wɔyɛ ogya ɛne deɛ obi ɛnkɛ wɔyɛ gya ne deɛ saa yɛ gya mframa ewie wɔtumfo yɛ gya mframa sɛnta n'ankasa yɛ gya deɛ mframa duwura ma yɛ bi sɛ wɔn ma no kora wo na wɔn bɛ tumi afɔ bewura wo ya wɔyɛ mframa no mframa. Amen. What does it mean? Indeed, sir, a free moment dinner for our capital on go through. As it said, when you pray, we're empty. Amen. And it means to say, spirit to the ground. Amen. But I say, indeed, sir, may walk by another with the jail go feel. The only also, the only way now, when you're one much here, when you get it, the others. No matter what I say, it is the child yourself. Nipa eyi empty no. Eyi nipa o carry God word spirit na me who. Ebe no adults.
such a person. No more. Nipa ọba wọ́n kúkúrú yẹn láti ètò ìta àkókò náà lè bí náà wọ́n nà wọ́n náà yẹ lọ. Ana òun ni máa wọ̀ díẹ̀ òun ni mo bẹ̀rẹ̀ yẹ wọ́n so. Ntoma yi yɛ last Friday yɛ na wɔn asante ɔba nfi a ɔbɛsɛɛ nneɛma wɔ hɔ ɔsɛɛ adwuma ɔsɛɛ awareɛ abusua bi abusua ɔsɛɛ mantam ɔbɛkyerɛ mi amen abusua bi abusua ɔsɛɛ mantam ɔsɛɛ confusion wɔn bɛ yɛ ɔtamfo wɔn nso bɛ yɛ ɔtamfo ɔbɛtumi ayi wɔn anim akɔ ohunahuna wɔyi na wɔyi wɔn nso anim akɔ ohunahuna wɔyi. Where we try to for where you say, there is no amen. What I say was send your money on the other common for so. Certificate, you may do that. On the other hand, but the most of the or I am not passing off. From about the to me. Amen. Ọ̀dọ̀gbùsọ̀rọ̀ ní ìgbà ayé àbùkù wa. Wọ́n sì sẹ́wọ́n àpamọ́ àrẹ̀lẹ̀. Amen. Ọ̀dọ̀gbùsọ̀rọ̀ kọ́ ẹ̀ wá dé tí o bẹ̀ gbùsọ̀. Amen. Amen. Nti sọ́wọ́n ní Kristo ní à. Àbí àwọn sọ̀rọ̀ ní ìtura pan. Àìsàn wọ́n á kásá. Wọ́n bẹ fẹ́ wọ́n wọlé tí a kọ́. Amen. Ama na bẹ̀yẹ abẹ́tẹ̀ wò. Na wọ́n máa pan ama ọ̀dọ́ akọ nsuo ọ̀dọ́. Tẹ́lẹ̀ ní ẹ̀bùrà jẹ̀mẹ̀ sọ amen. Tẹ́lẹ̀ ní ẹ̀bùrà. Ìlú ní ẹ̀dí títì. Ìlú ní ẹ̀dí títì. Kasa mẹ̀kasa ẹ̀mísà bìbí wọ̀ ìgbàdé o. Mẹ̀kánisa bẹ́ẹ̀. Who develop God's spirit about one? Since who develop who is our center? There is no amen. And some of you beside then we settle you. Now we go now. Maybe we are all and father here. There was someone who is more to amen. They say if you ever emotion on one will feel the area over for fire. Amen. No starting here. I felt you back. No one denied the belief. One more. What's that? What's one can I believe? Yes, I'm a papa, I'm a dear child. Yeah. What can you believe? Amen. Amen. Open your eyes, what picture? Who will you be? Do you before? That's a winning level. Emma, 74 Ewan, most of the hour, but number. Amen. Amen. We are both. We saw it. We saw it. We are both. The
so ɛwɔ nyina ɛyɛ bɔfoɔ bɛɛ na ewu suo ɔbɛ bato ati dunsini na wɔtɔ ɛyɛ nyina bɔfoɔ na ewu suo kɔla wɔn sa wɔn ni bi fi deɛ ekyir no wɔn sa ɛdeɛ ba yi akɔ atamfo. Ebi a bɛ yɛ na yɛ wɔ hɔ kura ne mo firi wɛ ɛbɛrɛ bi yɛ ni ɔmo na ba ama yɛbɛ sɔ amen na wɔn ta ne kɔ kɔ funu hɔ aba deɛ ɛwɔ kɔ yɛ akɔ aba deɛ ɛwɔ kɔ yɛ akɔ ne yɛ asesa mara bi abɛ ɔmo bɛ ɛna ewu nti ɛbɛbɔ mpae obi wɔ ha na akɔ ne eburo ɔno ara na akɔ ne ntiri kɔsɛ ɔmo ase obi nso wɔ ha ɔno ani adanseɛ sɛ bɛyɛ kakra fa ne ho amen yɛbɛbɔ ho mpae nti yɛrɛ ho ne mu bi sɛ Awurade nye wo firi saa ahohom ne deɛ na deɛ ɛbɛboa wo ɛne sɛ wɔn nkɔnkɔn ebetumi ayɛ deɛ yɛayɛ yɛ sɛ mɛba asɔre no ɛyɛ wɔn adi yɛ nso akyi na wɔn kɔnkɔn ba wɔn so wɔn adi yɛ nso akyi wɔn kɛyi akɔdu 7,000 amen yàtọ̀ wá tó ase ẹ̀rẹ̀mí ẹ̀kyẹ̀ ní 120 ndé susu ya ọkọ mẹ́ta ní wọn ọmọ adá pàápàá ọkọ àwọn ọmọ ọmọ ẹ̀sẹ̀ ẹ̀ nà ẹ̀fà ẹ̀ wà ní tẹ́lifù Facebook na yɛ ba so afa obi bɛ hu ni bi ɛso ati aso na ɛwu ɔda amen nti nasa ɔsɛ ame ama Monday ɔkè yɛn hyɛ yɛn so yɛwɔ esum etumfoɔ wɔn dwuma a wɔn yɛ wɔn nso yɛ abɔfoɔ yɛ ɛda wɔn yɛ dwuma wɔ sum. Amen. Onye ọdẹ bẹ̀rẹ̀ sẹ abọ́fọ́ wọn fi ẹ̀rẹ́ ntìmí yẹ wọ́n ní ẹ̀kọ́ ayọ̀. Ìtìmí sọ yẹ ẹ̀rẹ́ dọ́mpa sódà fọ́ pàràkì. Yẹ sọ amen. Wọ́n ti ní ká ní àwọn ọba bẹ̀ wù. Ti a yi ti online aka no na gaba bia online tama so o ka tele ni ele kuru so le amen o si so ni ka to so so ntimi na ntimi e ka wa de ba po amen Listen, as far as I know, the person who go too far because that knows. Say, when you are compared, all the time I met one trying and being if you say whoa, I know why I was there. Obetumi asọrọ ẹni òkú fi o obetumi atena wei o ahyɛ nfɛ ne ho ama wei ahyɛ nfɛ ne ho ama wei akɔpa ne wa ama ahyɛ nfɛ ne ho ama wei because wɔn ankasa wei numerous wotumi so abɛbɛ ama nti obi wɔ bɛyi a wasena nana ne de nana ne deɛ ne na so yɛ deɛ Nana
It is so amen. The matter what I said. The enemy of the scared. No one to tell free. No one will. One who's so over. One who's making you free. We know it should be another. I did. I saw another demand. What's the reason? It's rude. I can't. Amen. You have to watch yourself. It means that you are opening the floor and you and I'll be free. Amen. When you are beginning to what the other said, over 5 woman free 7 million. You must all fight to do free 7 million. You must not amen. I'm also now right. The thing is so a war and a papa between and the woman at home. The thing of all kind of person, you are not in and the near BPS. Amen. Amen. Look at my own. What was your name? That's why I got wrong. Wrong. He said, amen.
Amen. All of us will say fine. Indeed, let me ask you what you are. And no pen on the bar. So let me allow you. And you will see. So we got to lay here about what? What's wrong? I don't know. What I got to do, you know, be a little one. I said, will be so. When you saw the Amen, will be so. Lucifer, I want to kill. Then you want to kill. One who independent. Let's open the control baby. No. For you and your man. One was already all under control. Amen. The way that was someone by Umbrella. That's it. What I said, you know what's up by. But the one where some who will never be able. As the child said, oh, Miss Wadadia, why you so much we are the dear crowd. Send me back to work. Oh, we will be free, Mark, payment for flying. Why somehow? Obi ebi adanse asọrọ ya bẹbẹ yẹ mọtu bẹbọ yẹ kuma kò fi lukure bẹyẹ bẹbi yẹsu mọnyẹ tọrọ ẹpẹ wúyẹ bìrà àwọn yà ẹgbẹ yẹ wọwú wọ́n bẹ si ẹ lọ fàáyé. Osaka wani àwọn yẹn sẹ wọn pa àṣọ yẹn wọ́n sáàtì kò tù fi bẹ́ẹ̀ tù ní still bẹ́ẹ̀ yẹ ní aṣọ still bọ́sù ní aṣọ still èmi wọ́n tún fọ́ n'aṣọ yẹn bẹ́ẹ̀ èso wọ́n tún fọ́ n'ètò òwúrì náà sàṣẹ ọ̀hún. Wọ́n ti bẹ̀ sọ àwọn ọ̀pá amen. Wòwú ìṣẹ́wà ọ̀nà ṣe ọ̀fọ̀ a àdúrà yẹ ayẹ separation with separation ọ̀kra ẹni ní pẹ̀lú àǹtẹ̀ ẹni ọ̀fọ̀ nso ní ọ̀kra jẹ̀mẹ̀sọ̀ àmà ọ̀fọ̀ ní ọ̀kra nso ní ìdíyẹ ọ̀kra òwú yẹ kó separation. That's what I said. Indeed, the Bible is about you. It will grow power. One book to you, to buy tell out. Who going to allow us to say the Bible? I want you to have once. As I want you to have wọ́n ní ọ̀tún àná ẹ̀kún báyà kẹ̀bọ́à yẹ̀bẹ̀ sọ̀rọ̀ àmẹ́ kẹ̀bọ́à sẹ ìwúrọ̀dẹ̀ bọ́à ọ̀nà ní bẹ́ẹ̀ tì ní ní ìwúrọ̀dẹ̀ máa wọ́n kókóró ní ntúnà mi ní kẹ̀bọ́à ẹ̀sìn sẹ̀ ẹ̀bọ́ nìtúró èdè kọ̀kọ́ ẹ̀bùrọ̀ kú jìnnì àbẹ̀ jìnnì gánà fọ̀ paa sẹ wọ́n kúrẹ́ fìyà yẹ̀ wọ́n hwẹ́ mọ̀ nsàm. Nse wetwa so de biri ọkọ náà wọn ní nyina ayọ ọyọ wọn sọ wọn kọ yẹ sáyẹn ẹnu wọn sọ ne ti nyina ayọ wọn a ma bọlọ amen o. 1, 2, 3, 4, 5 wọ́n nyina ama dẹ
say copy. Amen. In the morning, I think some people are going to send to you. It's our day. My brother, sorry. The mama can't say, it's our day. The mama oil. Seven fat oil. And go make one by food to them. Is it true or false? Amen. The case of natural men time on conclude. I just offer our bed oil. No, the other said, go to move on. What to do oil that you have said, I want to go on. Best to the power, most to the power. Is it true or false? This is false. They will say amen. If you say only righteous person, you will conclude to Jesus Christ. Our really are certain come down to a few years. Now we will cry at one. Why are you 40 days and night? Be the sea. It was a sea. Number two, or some catching the snow for the reasons to live for. Or permanent and so. You must say amen. If you want to open so that Satan now for a fellow say, who could have all you do? Amen. We are so free. I'm not sure how you need to go. 5 million, 5 million, 5 million, 5 million. Far. We go feel. We got to this year. Amen. You should faculty to feel the one. They were so amen. Yes, sir. One go to one. I'm sorry. Yes, one go to one. Say that to one. And all to me. They were so amen. To me, I want that. Yatiano, Yamuda, Famisea, Nakoni wa Yinibi. I am tortured. Sambusu misu oba wa Yinibi to Tiba. One of our own. Why am I for? Why are you to do your fire? What are you to do your fire? Never see. You will say amen. You are lying. I'm off. The beer. And I saw the good effect on the mission. And I'm not from Judica, which you are. There were no more. There was so amen. So that today, if you just sit down, that is the way. Satan was what trust. That's all there's a radius and no. Number two. So or the group. And yes, you always see or come with your food. When you saw like amen. And yes, you also that will cry your yam. It won't be the way. You saw amen. Also, this is or when you be mad. And that's what you do.
So amen. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ.
Você sabe que ela pode ser cumprir a palavra. O bem é Amen. One can. Nti adofo, we are someone. Because Jesus Christ. Jesus Christ. We saw that. So the child is the answer. You need a woman. I can say, the million out. The million empty. The yes, woman, just better. The yes, the one I am fire. I want to be to the Yesu si samuni wa Yesu ni msemo ni kwa mama. Na bali ni kubisa mwenye kwa mfano tena. Amen. Amen. Jesus said, there is all kinds of people down for. There was. Amen. As I say, what now? You will pray them before. My child, they was for you. The child, one for why justice? What challenge? Now, Christ, the before, and that's the media. That's how we go. Nti na odi kara bɛyɛ abɔdwokyerɛ ɛyi wɔ dɔ ne ma yɛ ɛkɔso yɛ ato di abufuo da sɛ ɔba ɛwi obi da ɔba wogye yi o abɔta bi ɛba abufuo nti nsɔma bɛti susɔ ne bi sɛ owia bɛyɛ su ɔsane adane wogya wɔ ne bufuo. Amen. The bufuo ɛna yi akɔfiri hɔ fɔrɔba ava. The bufuo ɔbɛnane asase na bɛbɔ soro sɛ kɛkɛ. Bɔnna ɔbɛn ɔbɛn ne bufuo ti ano ɔbɛn a wɔto wɔn gu yɛ ɔbɛkyerɛ wɔn nyinaa na wɔn agu gyam fɔrɔba and what ɛfɛfa the bufuo. Obi na yɛ sɛ Yesu bisi adada bi yɛ ahodokyɛ edi oyi ahodoase edi wabɛyi ɔbɛn edi wɔde ase the second time ana ɔde ɛbi firi the same before na mi de ɛyɛ sɛ ɔfɛ to deɛ wɔn mo de yɛ sɛ ɔmo na. Brother, one man said, "You only go on some trip. One told me, "I'm going to be there too." Who are the customers of the area? Also, so who can tell what I'm showing out for? You know, some of you know. Oh, the other year, with our that's Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. I want you to know
Jesus Christ. Jesus Christ. A man of pain. A man of pain. The healing channel. The healing channel. Okokuru channel. Okokuru channel. Aninaru aminu. Aninaru aminu. Sasa. Jesus.
That's Jesus Christ. Jesus Christ.
There was someone who homework here. But there was some. No one said it. The Messiah, amen. So the meeting are probably doing the secret market. We put the action. The Messiah, amen. We put the sign. Prayer, amen. Everybody takes one sign. Break it. You say, everybody has to tell them, I'm mentioning here. If I watch it, your friends are not yet saying, or taking them, I'm mentioning. I don't know what woman was in the teacher one way now. Woman was in the teacher one, so I never know what to tell them. I don't know who should be woman and two. Woman will tell me, baby, with our. You do what I want to tell now. No, you're just not why you tell woman can shoot for. The Messiah, good says, good voices. One want to tell. You did it on some. And by the who but what has look at it and say, what did follow money? Many to me and didn't do also. Because Bible said that Awurade Yesu ɔno ano ɛkɔ na fa no Awurade ɔno wɔ no. Faako Awurade ɔno no ahofadi Awurade ama ɛntumi mpɛnta ɔnsanɛ wɔntumi mmɛn wɔte aseɛ ɔbaa ɔbaa bi gyina bɛyɛ yɛn akyi ɛfisɛ ɔkɔnkɔn yɛ yɛn. Nonsense, we should move from we are in the attack. The local was so waiting herself. The local mamma so waiting herself. As a transaction is secure. The downside. Man in the other. That's Jesus. Jesus Christ. Jesus Christ. You Jesus in the ground. Oh yeah. I don't want to. So you want to. You have something. Oh, something. I can't say what I said. Jesus, who be a woman, through the money, it was some young man, it was some you were Asole.